Yɛhwɛ ni mu sɛ awia yi yɛfoto sɛnni Dr. Atoforsen ɔman sɛ deɛ yɛmbɔbrɛ wɔ sikasɛm mu ɛteɛ no de bɛto dwa ɛde 2026 nyame yɛ adom na ɔde yɛnhyɛ mu a sɛdeɛ ntotoyɛ no teɛ ɔde ne nyinaa bɛto dwa adom kaseɛ ɛtoa so yi. So for risk kasam sem so Dr. Kasiel Atoforsen commercial bedwam ene day no mienu pepepe no de afim pimienu ne aduonu nsia kwa masika akwakoto commercial bedwafo anim magana fo atibi okwane aban no befa so na watoto sikasem afia yebesi mu ene ne hodo a wo ba beye ema omanfo ho asan won ne sikasem agina ne na so ewo mayi mu na afi eye de eno ne ho akoko hia pa free say o menga nan free bra ye de ho kwhye IMF dwumadi ase no we eni akon masika ebeboa yema yatumi yaje ye ho afrase afim pimienu ne aduonu nsia opanima abosomu a enya asem ketewa na we eba beboa ama aban akyerɛkyerɛ kwane a sɛ wɔgye ne ho free IMF dwumadie no ase a no ankasa ebɛyɛ ne ntotoyɛ ayɛ ne nhyehyɛyɛ na amasikasɛm afa ne ntoma pɛfra ɛwɔ man mu na Dr. Atoforsen ɛde atodwa sɛ afim pimienu ne aduonu nsia kɔ masika de mu ntintiman ɛyɛ enwuma ɛna afei sikasɛm a ɛbɛgyina ne naso na yɛatrɛtrɛ sikasɛm mpuntu mu wɔ man mu ya wɔbɛgyina kuyadwuma ɛne nneɛma a wɔn mu ankasa wɔyɛ no man mu ɛne abɛɛfo akwanso dwumadie so a boa pa